Memo akwaba deba GCN page so medin e de adwoa searching. Mr. Subscribe to my channel. Famusa mi abe on so. Ubenya notification and some ekoso a bia obenya bi ahwe. Ora Kofiadu a dodo na efre no ejako. Na se yebo ejako ni din bia na Ghana ha yenim se otwasene. Se ye ka enkrofo mo ka ho Ghana movie industry no etumi ejina ne nanso yie pa yentumi yi ejako enfim. Na ode ensem bia todwa e wa bra okoye interview e wo Kingdom FM. Na ejako ni nsem a okin na ne se Otumfo Osei Tutu Abebio the second Asante Hene once told him say sini na omo eyo omo eroro omo ho ekisi edem paso emiemi omo ho no enya de a enumonyam hye ewom enya de a ehye nkran enti no onka nche ni colleagues no na ejako ekre se de enti pa na nsen yete ne nka ewo movie industry ni mu ache anasa odi sini eba out ache yi na ne se movie be eba out na ye fresh a movie no okonfo anoche na sa movie no na ejako na oye the main character no na edu baby say onko ensum na onko dware na odu ensum ho no director no ekre say ombo no wina naked na eno na ejako ekre say memba mu naked say me ejako de enye sa na mete na Ghana fo so eni misa na sa sini ya mitwe memba me nananom ebeba behwe enti se me bo me hu naked a enya de be enti sini no mitwa ejako ekre say that is the end of ne career no ewo movie industry no e ba ne san obi an friend because directors ni bebre ebe ka say ejako eye ahomaso na de ade enti na senye fante ne nka ewo movie industry no mu na eno ejako ekoye interview ewo Kingdom FM so a o kire say sa movie aworo no ono ompe enti ne career na abo no kra no problem na first no anase mbribi abesinko eye Otumfo Osei Tutu Abebio the second Asante Hene etunufo efre no kra tunufo ka che ne say the way omusi eroro mo ho kisikisi ewo sinetweme no enya de boa because ye hwa eye kunkumbagia Adom FM Adom TV for ekofa ebayi se omu eyi sini no na se edu sin bia se omu make lava quickly na no omu etwa so na enya Ghana ha anasa Africa ha ene ko Nigeria kohwe naked no mutumi ebo Ghana ko mutumi bo naked na ene na jako ekre se Otumfo efre no etunufo na that is the main reason why Krantia and the movie industry no yentene nka ewom enti no efutu a Otumfo Osei Tutu ede emano no eno ena a play back in his mind that enti no eye okonforochi movie no went me angro no e wa bra odware na yenti esema ejako ede etudwa baby ni pe nyini kro no mpese metwa atoro bebree upafa umpa jane faye yende ne ba ma wahunu ni nti a ne ye koyesi ni eye konfanachi sini no ma play me role na meka se one part one crowd ma wie two no me gusu ase me be wura 3 no ye nyina nim se konfanachi sini so stall no ukodwale ma me ense bi kohwe na daja so e ma ne kese o mebo a ejako ba kuro bi mu a kuro no ma yemfu nyina ahima obi adi akire kohwe de oye no kuro mu nyina di machi me play konfanachi makogina nsuye ni ye adwuma no sabe mpredua samesra me kan nyansen wo mu a betimi bi aboa ni se si ni mu kra na esi sua bi mu die in bi afim obekisi oba na ne akate to another sin onfana no mpo na oba ne enti ensabe na ebo masen no se conformance ayi se me bai let me the good form here see a fan kata we for ayo tight pa na twa ampa wa woro de agufo bi bonsuo no gumi na so a wa bonsuo no agu ne na ase ye ba bobi agu manim ye ba ba manim ye betimi akate to another sin the sasa they can obi as make but director and say they don't penisa ese me ro me ho naked a me nhahwe
na wo bedwale a yenhye hwe ahwewa no bibia da so na mka kyerɛ sɛ kɔmfa na chi dwale no saa brɛ na camera nsi ne so na sini ni hɔ ɛmaa na ɛkɔhwɛ na ɛde gya nso nso ɛnyɛ saa ma na wa na ɔma hu deɛ na ɛbɔ na wɔ ne sisi na ɔma ka kyerɛ yɛ nyansa ɛwɔ mu no sɛ mome yɛnkata nneɛma bi so Ghanafoɔ ahwɛ sini India's movies China movies ɛte sini ase wɔn bɛhunu ne yɛ paa de because sini na ne yɛyɛ no na mpanyinfoɔ hwɛ bi wɔ polisifoɔ mpanyinfoɔ asɔfoɔ mpanyinfoɔ otumfoɔ mu nyinaa hwɛ bi meka one day na otumfoɔ ka kyerɛ sɛ kofi ayɛ a mo ne mo nuanom nkasa na ɔmo nkata ɔmadagya so kakra ne nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa tawantawa bi ama me na ɔka kyerɛ me o mebɛka kyerɛ mpanyinfoɔ ayɛ a yɛtie yɛntie nti wobɛkae a mfie bi atwam me nkoa me gyina ɛyɛ demonstration against pornography movie wɔ kurom a sɛ wokae a because na menim neɛ mpanyinfoɔ ayɛ dɛn aka kyerɛ me yɛmpɛ mmoa kɔmfa no akyi sini no na ɔm sɛ sɛ menworɔ madagya so deɛ a ɛne ɔmo ntoa sini no so menkɔ me ne ɔmo kankankankankan na deɛ madwene kyerɛ me Nyankopɔn so de tu me ti man sɛ saa deɛ wei no bɛtumi ada hɔ me nana nka nso nkyiri ma saa enti saa sika wei menya agye na menkɔ na metu me ka na mefiri so mbɛnya adwensakyerɛ ɔma anya adwensakyerɛ na deɛ ɛyɛ me ya Onyankopɔn hata sori enim nokora a meken ɛnne na nokora na da edi ne sɛ abranteɛ baako a no aba sini adwuma no mu ɛgye sika ɛsɛ de 100 Ghana 100 Ghana sɛ ɛkɔworɔ na ho na hwɛ tricks ɛwɔ mu ni sini adwuma no obi wɔ nte ase a enti ɔmo worɔ no ho no ɛna ɔmo man ko gyina ekyirikyiri ɛwɔ nsuo no mu ɔdware am yɛ fa na chi yɛ fa no long shot na me so no yɛ fa m'anim no awie enti sɛ ɛba close up ani yɛ de m'anim aba ai ɛkɔ long shot ani yɛ de boy ne to aba nti wonti sini ase abɛka sɛ agya ko na ɛyɛ dwale no how me hu sa na mfrɔm na mse ade a mo yɛ daakye no mo ɛbɛyɛ no me kɛse ama mo mudi adanse sɛ nyɛ saa na ade no ma yɛ na wiasefo nyinaa so bɛhu sɛ Kofi Edu ntimi nyɛ saa yɛnim no meyi me ho batɛ bɛyɛ kɛse ama mo hwɛ ɔfa yɛnim hwɛ kura no wo deɛ wo se saa brɛ no mingu kɔmfa ne kyi anim ase sɛ yɛde natural history yɛbɔ ne din ka asɛm aborɔfo nyinaa ka biribi ni wiase anka yɛda yɛ ntokuro na wopɛdi abrɛ ne ne nyinaa nananom kɔdu nsa wɔ ne nkonnwa dɛm mu ɛsɛ me wurɔ me ho ne kɛ a menhyɛ hwee na wobɛdwale a yɛnhyɛ hwee ahwewa no bibia da so na mka kyerɛ sɛ kɔmfa na chi dwale no saa brɛ na camera nsi ne so na sini ni hɔ ɛmaa na ɛkɔhwɛ na ɛde gya nso nso ɛnyɛ saa ma na wa na ɔma hu deɛ na ɛbɔ na wɔ ne sisi na ɔma ka kyerɛ yɛ nyansa ɛwɔ mu no sɛ mome yɛnkata nneɛma bi so Ghanafoɔ ahwɛ sini India's movies China movies ɛte sini ase wɔn bɛhunu ne yɛ paa de because sini na ne yɛyɛ no na mpanyinfoɔ hwɛ bi wɔ polisifoɔ mpanyinfoɔ asɔfoɔ mpanyinfoɔ otumfoɔ mu nyinaa hwɛ bi meka one day na otumfoɔ ka kyerɛ sɛ kofi ayɛ a mo ne mo nuanom nkasa na ɔmo nkata ɔmadagya so kakra ne nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa tawantawa bi ama me na ɔka kyerɛ me o mebɛka kyerɛ mpanyinfoɔ ayɛ a yɛtie yɛntie nti wobɛkae a mfie bi atwam me nkoa me gyina
a demonstration against pornography movie or chroma. So, Kaya, the condemning and penny fighting. I catch Me. And Pemwa. Confinati sinning, no, Mrs. Men, Roma de Jasodia, and your mom twas in a swimming cup. May no more can, not yet. Margin children, me young coupons did 2 man said. Sadia, when you bet me at the hot Menan comes when Chirimasa, it is essically, Minya Genamenco. No, me too, me car. None of you soon be yagging such a man yagging such a. Now, dear, a year me ya, on young coupon hat as free, enemy no cra making, and Nanocrana dead, didn't say. A branch about one or best in your journey. Edgy Sika. Is it over 100 Ghana? 100 Ghana says, Elko raw. Nah, tricks a woman. Senior man will be on Tiasia. Ain't he a more raw no hono? And no more man could dinner a treachery. It will soon mon old daddy. I'm your father, she. Your father long short. Now, me so no, your family no. Ain't he said a bar close up near the minimum. Ay, a colon shot near the boy in to abba into one tissue near the abacus, a jacuna. Darling. How? Me who's Adam from them say, I dear mo ye that channel a bayan no make a siamamo. Moody a dance yes, and yes, sir, not in the Maya. Maybe as if Nina Suba who said, could fear do to me, yes, sir. Ye no, may you know, but a bear, Kesamo. Fair, offer. Ye move your crown. What do you say, Sabrano, Mingu convanity and mercy. See the natural history. Your bonny didn't cast some abrofin answer. Bibi ni wiase anke eda ye ntokun na obedi abrene ne na nyina nananom kogu ensa wo ne nkonya dem